kwaba Pacho Frose Pacho FM Yawaji Pacho Free Fanny by me Pacho me fra Adahumasi na me by Adahumasi Kente Krum so ne ye kente no yo ya papa edena edwa bepia wadaroma Pacho de ma ba bepia bedwafo ene se me ba boy be friend Bedu Godfred okay me Pacho ko school Jacobu okay na 3 weeks ni ana ofrem se da me yale o ana o hene fa ana o se awode no na num nso nye ne de ana am se Godfred se sa na o kan ya be ne de ana o se da na me send ni sika na onfa enfiri homla o kan na me ye adwumanti ma antena so kra na me sore na me ko send sika de ma no ampa so ofre me se da me nam kwa so ameba obetru ana me yesisi ebe de enkofi ana oyese komode no na me koto moto ma no ana me ne ye kakra kofi enti papa panimu bi ho no me na me papa efe na jata ana me se papa me ba na me ka so ya no afre na maseniska wa ba no woni was ampaya akra na yale ampa okay ana papa na yese ne be ya doctor bi wa sonoma so ye fe no ejabe enti kope plage ane fa akra no ko ne hono o drosto na o mani nru ne ho beto no ampa me de ne koy e ma doctor no egbisa anse de ne ye no kire ana o de pan ye wo ne nsa doctor ne hwe no okay ama no mu ya ma hu se ne ho ye ana o se da metimi akọ school no ana me ja no kwa so ba no o da boarding okay ama me ja no kwa ama no ko afi ni week na the classmate for na frefre me Godfred papa saya leo ana me obi ame why no ho atona me ja no kwa ama no ko no me se da wo yale ubisa na asema wankasa osun kwa no wusu ana me yese ne meko akohwe se etesa di me ba Dubai ho no mu station car no Jacobu me duro ho no na nipa guo na ka ni ho ti me dila so sa na me se de adenzi na de be same na me jako bata na yam hyehyew me se ba ya ubeduru ho enti ade chi ahomache 4 ana me frada homase ana me fro ho car no tu enzu ha ti me duro na omo che se month aprapra no enti omo mie ti cars na enwuram enti mijeja mbusi na omo pai Jacobu na me fro bi ana nyame de me koduye nso a me ko school mo nso no me busa boys omo prapra mbusa omo no me musa boy na okon mbusa ba ko no se me classmate no me ne wosoro me na fro esoro ko omo da top bi ko hu no de nesi no na otebed so wo su na afonso tenencha mo susu na Godfred e de na ayew din o hwemanim Godfred me se de na ayew din ana mo se da onkasa wo busa na asema esunku ana ana me yese ni mesro mo se sana no ma me de ebeba ana omo yi ni insurance no ma no ma bia wo hia ana meji ni nyina na ye peja no ontimi nsoli nyina ho yes ye peja no wesu gina na so beso otetofo akola wo bafia ma wa banu nyama no ato no o school mo ne san frɛ wo no ko ye san frɛ wo no afede ontimi nante kura ontimi nante bi esu no osu kachika tie he na omuso ni mu boys no omo ye nipa be 4 ana edini sane free steve no so ba form tie ba form na teacher ni ba ko hu se ade na ye Bedu Godfred ana omo se o ya no etumo ne no so no ya na muntimi emeka nkire me sei enti aye chesa aya awreho o su misu ye firi soro san steve ni nyina misu ubesu because obaye no na no ho ya mama doctor ahwe na mama ni sika chese mekoto adwan ko se da se de e woto aya atodie ho no dodo o sanyanka wo mane ko me kra san na nteko Adamwasi station me mete secondary school no side ho timene na nteko station ho ye ko todo kon na e ba wo se da medi do kodu ti de na kosie
enti me ho preme die akosi ni say mede ni firi oba mede ne ba tafo hospital ema omoje no to ho ba ade achi en me hu sesan obusa na asema wonfi okasa wonfi ana tafo no so report say na me fa no emergency da mpacho so oda emergency si a onidi onum su oba no oda o sisi wonne me ka say oda emergency no sisi a me ba nurse for no kra frame ana me say me ba sisi a emergency na papa just me hu de me me ho improvement bia wo say improvement bia wo bala sesa wasesa awurade pejam sa me hu de me ho enti aye me say sunsumu ana saade no sunsumu ya de o misusu se because akura na o ko ne ho denden ya wa yale akura de woni pa ho papa na me dan papa no ne bai friend Charles me ba ne bai omu nyina hu se akura no yale an ho ato na okokro bekra o mo se me ku school afedie ni na otwemi no atiefo asema yete ho no waja oba kwan amana ku school de se de ye kan na de ne free so bete barahim akoda yare yampa etanhu bisa etasi wo ho ani abeka chose oba sebe onti apo ne wabafie ne wabeja alesa na okọ tasi ya papa ide nko anasi na afedi akura ya ba wo say friend say girlfriend bedu girlfriend abafie abagege nro adidi kama be huni papa ne maame ani pacho ne maame da so muni wo no maame we o maame wotafo no maame de achi wonim enti ho na te akura ne nchen isi akura no enyem na metra ne nchen o maame be ba ho bia be etere ebo fo a hosem yeko timia na meti akura nchen eye woni ne wo sei pacho mo ye 4 woni ne wo 4 oba na epanyin ema mensa we na ye de to so mensa okay say no ede na baba eye mwanwa se akodai de wo kenem nim se nka wo be kan sisu se sebe akodai e ba sa no kra no e ko ede ne ba yesan kofa ne ba fie no ne ho edai ato no short as ne de wo kan say yasan refer from your friend say tafuji de ne ko emergency no awurade mpagya ne nsa emo wo susu se de e ko so no mo ye bia me de bia me kan me se drum bia tiefo nteni ye ne se yankopon obuyare na bompa ya na nyame ya na ye refer se fakọ hospital na ye ko na ye to na doctors be gina so na ye hu ya de no ne de ne kon ne tukosi a nyame anu kru ni drum bia na wasan fa fo so ahwade me no ya adwen tu susu se ya de no wo be fa kirahwe bibi wo ho me de bia me kam se sa kasa we obi anyina ba bi nkase bibi ni wiase bibi wo ho nanso sebe de na de ayira no ya wo pe nti papa yi wo hwe na asem na wo kana me gidi se wo fie no wo so ho meti because ye man bebre gugu boarding school bebre wo boarding school nti se ko ba se wo tie ne ko ba se kai wo a minim se nipa bi ntafo papa no ne ye nwa no ma wo tie no wo makoma eye wo ya because wo so banko school ne se obekọ no ba konya sa de we afata abi nti se de na wo pese ye nyemo pese mo boa me wo se sunsunya obi wo so obehwe no sunsuma ma no ho ato no yo no titru pa na ma me pa ate chefo asema da ono no ye nwa be men na samo de aba na no odin nanso me no tie pala kura me ni bi me ye me ho ayesem anka sema opala me ni pala nanso ye ne tiefo ne arefo omo hwe 104.7 minim sese ne tie bi amafo tie na nyantie sese okọ asafo fitemu obaku amponsa omo biem ko amafo tie oni ni nwa be makosi omo tie program yi enunti sebe yenhwe no ma bi papa ya sema obekan aha de yentimi nche kan bibia wa ha na emom wabeka no aha sebe mpre ya ese sumye ye jesu ni sire nyina yempam obi wo ha wasema ade baba ehwem ne ho kwan befa so nyame ma ne nsa so akoda no obenya hoto wate obenya hoto nti ye behwe ne pon a emse omo frefre won ewo ji ho omo frefre okay producer na obekasa enti producer we wadaroma o ha baba fa no na akire nkomo bi wa na obedi ni ajo number no na ya hwe
yɛne mpanimfoɔ bi akasa megye die sɛ atiifoɔ nso a ɔmotie nso ɛbɛhwɛ mu na yɛhu kwan yɛbɛfa soɔ patwɛ wate tekawakoma ne kuta akoma pa no a wanya no na nyankopɔn ma wobrɛ nyɛ kwa menim sɛ ɔbɔ adeɛ no ankasa ɔbɔɔyɛ no sɛ obi koraa na nyankopɔn ɛma nipa korɔ nsa nyene sɛ ɛnyɛ obi nso a nyankopɔn nantere ne nsa wɔ akora no so na akwadaa sɛbe wankɔ gato wankɔhyɛ bridge ase na ɔsɛ ɔbɛkɔ school ɛdeɛ na ɛkɔ so yi ɛdeɛ na ɛkɔ so yi papa biribi abɛyɛ fine kawakoma to yɛ wate I think sɛ wopɛ ɔbɛyi nkwa mepatwɔ biom ne sɛ mebaeɛ koraa no asɛm a ɔsɛ meka koraa no na meka kyerɛ wie no na mehu deɛ menka kyɛ sɛ akoraa no yareeɛ no mekɔtena mɛgye nsuo aduane kora deɛ aduane kɔmea bi nti me ne obi kora ɛka asɛm na mmerɛ asɛ afi asɛm no yɛnkɔ ne ntɛntɛm mese wo yere no wɔ hɔ wagye atom sɛ ɔno na abɔ akoraa no dua wɔbɛka no ɛyɛ tafo gyin ɔba ɔmo bɔɔ kyerɛ ɛkɔ emergency no sɛ pressure ne nneɛma mehu no emergency wɔ nti ama me asɛm no koraa meyɛ sɛ mbɛka na mehɔ asase afi papa wontie adeɛ ɛsɛ sɛ nka wobaeɛ wodi ka aka sɛ meba no ɔno ɔmaame anya ntawanta ɔmaame abɔ ne dua na yɛn nso yɛ ho ahenha yɛn sɛ nyɛ fon yi ɛne yɛyɛ sɛ sɔre na yɛbɛhwɛ ne ane adeade a ɛne yɛamie fon laya papa ɛka hwɛ o ɛka de asɛm kɛseɛ wɔ yi a wonim pefee sɛ yɛne aduabɔ adidi agorɔ wo maame no wo yere no sɛ wo ex sɛ sɛ wo yere no akora no maame no ntɛmpɛ yi a ɛsɛ sɛ yɛfrɛ maame no na ɔba ne yɛhwɛ deɛ ɛbɛtumi ayɛ aboa akwadaa no sɛ wo so waka deɛ a na adɛn na woba yɛ producer ade no hɔ no ne adeɛ no ɛnka yɛhwɛ na nka yɛfrɛ wo yere but yɛbɛfrɛ wo maame no wo yere no yɛbɛfrɛ no na ɛnɛ ne kyerɛ yi a yɛnhwɛ yini namba no na yɛmfrɛ no na adeɛ ɛkɔ so na awerɛ wo waa wo ba akwadaa ketewa papa yɛnhwɛ yɛnkɔ line so wo nso wobɛtumi de wadwenkyerɛ ba asɛm a ɛda hɔ no no yɛ papa yi wɔ sɛ n'adwen ayɛ ne kanyaa na mente na sɛ hɔ deɛ meme ne ne nya adwen saa because adeɛ ɛho hia paa no ɛna ɛsa nka ɔpem soɔ boss ɔpem soɔ yɛsoma santoman wasan ba biom bra no wɔhɛda num kasa ɔyɛ ɔmo a moyɛ mosomoso nti sɛ wɔhwɛ no koraa ɛyɛ asɛm a ɛda wɔ asɛm kɛseɛ ɛna koraa no sɛ wɔkɔɔ skul mu no ɔmo yɛyɛ senti sɛm bi ama aduruma bi kɔ papa no ɔgyi mi a papa no yɛ sɛ wɔɔbɔ no ma papa akwa no ka kyerɛ papa no sɛ ɔbɔ na ɔde ne suma ase bɛbɔ papa no ahwɛ wɔ bi nti ɛyɛ nsɛm no a ɛyɛ sɛ wɔntumi nka asɛm no yie nti asɛm no ɛyɛ asɛm ɛwɔ akyi nti mohwɛ mu na momoa no papa no ɔyɛ brɛfoɔ paa wɔbrɛ ne ma no ba ne ma no ha na adwene ɔbrɛ papapapapapa mese papa ne bra ɔbrɛ no ɔnyɛ sika no de ama nkora no ɔnyɛ sika no de ama nkora no so nkora no ha na mo ha na adwene yɛda wase wo ne waba asɛm no wabie asɛm no ani so obi aba so obi ama so mpatwɛ manya maame no namba momfrɛ no maame ne nkasa na nimanim yɛ nte saa na papa ɔwo abusua sɛ wo abusua yɛsɛ woyɛ mmɔnwɔmmɔnwɔ dodo papa adumɛ bi abɔ hye kakra wodɔ wo ma saa na obi adi wo ho adanseɛ me papa no maame no ɛnni hɔ wode ne koraa deɛ nyɛ me nuanom nso mpanimfoɔ nso baako wɔ dum so anaa no mekɔbɔ no amane bɛni asɛm bi a wɔka na deɛ ewiase no saa na akɔba nti ɛyɛ sɛ watu anamo sei nanso yɛbɛhwɛ na yɛde yie atoa yie because deɛ ɛkɔ so no ano ade wɔyerɛ frɛ ne sɛn sisiramanu obi te yɛn ka sisiramanu mo nka nkyɛn sɛ yɛpɛ sɛ akwadaa no sɛbe ɔnya na yaresa nti deɛ akwadaa no ayɛ biara no yɛbɛhwɛ na yɛapa ne kyɛw na waba ne yɛada ne dua no afiri akwadaa no so papa wokɔ baabi a adeɛ hia paa ne saa no ma no di kaka me ne woyɛ adwene sɛ ɛdurummerɛ bi a ɛsɛ krakra nanso asɛm a na wode ba ha no wotae tie yɛn na wode aba nti ɛdeɛ na ɛsɛ sɛ nka wodi kaka sɛ akwadaa no afom ne maame anaasɛ wafom no ne maame ɔne ne nya ntawantawa ma ne maame abɔ ne dua because asɛm na woka wo sɛ wobɛpɛ sunsum mu asɛm baabi ɛbɛkɔ bia so nka ɛbɛpiem ɛti wabie ani sɛ ne ɛho atɔ yɛnwua bɛma wofrɛ yɛda wase paa sɛ wabie yɛni patwɛ ɔmanya maame no ɔmfa ne fon no adum yo mepatwɛ ɔtiefoɔ maame no ɔwɔ kuro bɛɛ so wowɔ ne namba foforɔ yɛbɛnya obi afrɛ no asi so okay producer hwɛ na mepatwɛ wobɛtumi aba laa ne so bim ɛnɛ story na ɛwɔ no yɛmfa kora ne yɛfa story no akora no hotɔ no kora no yɛpɛ because yɛni abrɛ paa yɛnhwɛ ma akɔdaa yi ɛnɛ nkɔdaa yi aba yi yɛbɛserɛ nkɔdaa yi durumɛ bi a deɛ yɛka bia mote mokɔ tiktok mohu nnoɔma ɛsi so
ni ade yesremu wo papa me ha obi abala ne so wopem so Yes, my sentiment. yes suma sentiment pa asema da ho no areho sema da ho no momo ayen Oh, they say Katika, okay, na on my kind, jaba kwakua kai bi bobo iribo oh bibi tim bibi so minimum so rantia in our mono now you mia na maye butire me nyira me de no to about the cow from so jabe ne den me be so now asemi won say papa no amana ni so atano kura atan mana ni so atan basa awreho da say oba tan die nko na oba ye ya utimi bo dua say no aja yenya aka kura no so anu atum yenya maame nti aja ye da nyame ase say oyonko no so aba be kan bibia nti wo dan frɛ maame no ekuso na dia kwa ndi ayi ni bia no ekuso emfa dibi mma no na onsane akora ekuso piao da se menua said asem ne tie no no ene de yo yenua bia bawuram omai yo se na sitie no wadaroma ye maame no so ne ye ma awofo ya yenya abotre drume bia de enkola na ye ne drume bia ahomte na wei ya kosie yi udi ampamu a sebe udi ampamu da wakola yi se nyame ampata na me amfafie na akora eto a maame nti de na obeye wadaroma obi tie ye ne a maame no mo na bete eguso a ye frɛ no ye di kan frɛ ne number ba ko ye se adum obi tie no ni masai mu te se de yenua frɛ ye ne a yo obi abaso opem so yes ma santema yes suma santema maame wakoma ete yenkoi nana bi mpomani maame me baby abeba no obi erade nka no oh na wonim de tie chese wo kan wo maame ensuo no me ba obi bo ni dua saa sɛ wode kyinkyina na wohunu a ɔbɔ ɔkɔkɔ asɛ nnɛ wo yare na wo ho na me ɔkɔdɔ yɛ no kɔ hospital ne ɛma nsuo ne ɛma mogya ne wɔpempem ti woyɛ obi a wo maame yɛ mpaebɔfo anaasɛ ɔkyinkyina na wɔhu ne ntam enti sɛ bɔ nya wohu ante ada nipa korɔ na ɔbɔ wo dua no bɛgye ato sɛ ekim na nsuo no aka wano atom okay ɛda no korɔ wontumi nante korɔ a wobɛtumi abubu agu sure ɛda no na afei na wahu baabi a adeɛ no wɔ enti sɛ ɔmo tu mmirika papa no gya bibia sɛ maame no agye to wɔnye ntom wɔnte mmirika nkɔ nananom hɔ ne yɛkɔfrɛ ne ntɛm na sɛ ɔmo bɛdane a ɔbɛgyae no a bosi ɛdane yɛa na awurade akasa nyɛ sa wɔde ne nam ho see saa wɔda hospital ɔbɛka na no atom saa obi ɔyɛ dane no wie a wonya baabi pa a owie no ama nsuo no bi kɔfrɛ sa ne nima ne binom a ɛhɔ ana na ni nate ɛnyɛ sɛ bɛkɔ science a ɔbɛgye obi na adeɛ bɛfiri ne nsa nti wɔntu mirika na da woroma na sɛ mbɔboa no a na sɛ ɔbɛkɔ nana hɔ a yɛmfrɛ maame ne sɛsi a maame ne maakɔ no ɔnkɔ ne ntu bɔfoɔ na ɔmumu nsa yo maame yɛda wase nanaima yɛda wase papa obi aba so anaa ɔho saa no mɔ ne yɛka no yee maame ɛdeɛ nko a nanso agya aba sɛ yɛnsa bɛhyɛ w'anum nti agya yɛkorɔkorɔ emom ekwan bi so ya na yenya abotre ye ma na ye do ma ba asase so no mo ana mo ka sa abosom nkran kwantu no mu oya na de ne ma dan na me ka sa se mo se de ne ma ye ka se obi ye baatan de ne ma ye ka se obi ye baatan no ma se yo obi enu wa wo asebe mpredu ase o senka ne ma enye kama ankosi awie ye nko ompe nenso de bi ba befrem ti ekoba ne saa ene ma me ne kaka se me wukura nsima yi ase obaba oba dua ama na wudie kase ne mi wu a mi wu ensima yi ase ne nka nya asem na wona nka yen kan asem no na ekoba se duabo mabo dua na nsuo yi anya akura ya wie ade duabo nso empe ne hospital sese akura meti akura me bompa ya se akwada no esese enne apie ne kura apie esese yi ne firi won tempa ne ekoye nanano mama ne amamre ma wo mo na bibi ni a ansa na de akọ so betuma bo awuram na so do adwen chaba ene story bi a obi aye mfa bi because de ekoso ya mo aye nwia na eno ma ekoso in fact enya sem papa papa na akohu ye de mfa ani nkohu enti de wo kan de na je se enkoyi akola wo kasa ya wotimi nante ne wabubu de na je se eno na me ka che o se wotu wiase nka se bibi ni wiase yo obi aba awuram opem so yes suma santima ampa mi nua ya bo adwuma da se yankopon samu ni adwuma pania kuma pania ti ho acha wodi suma santima na da se amin show